dia bede kantankran atwentwan kono no wɔte ase yɛ twɛn nansa nya kosa enyanko amfrɛ abodoma frɛ wɔna to apentia na kesu frɛ no so bombe ma wɔte ase bomu a na afafo akodaja ɛhono bebre bɛma na ekoyi o ne senti amani braba owo trimoden owo yɛ mo nwono owo amayempani asa a ɛna de abawo ne senti sakwan etua bayire ni pam the form na etretre ye ofabremu dabremu susu bai na obi ahwembo nananam kan se ampa abe ewo die sakwan etua na bayire ni pam the form na etretre dasbre yewura odi mahia fonya bidie tufo brempon omnante brebre rade odon suban no onfa ukra ensie ene anadwi yewura bekwakura na support TV ye bekosu bia no na support TV kemma hunu bibia le yedamase hey, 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 hey.